na ye bokiti a ntim jakare odware mu ne dwanse enie na eno nso ode ma me nanan se enye nkaidum enye nsen na ho se wo adudu champam wo na ma ye hunu ntim jakare asenem Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom chiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eye. De eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao. Anasa ope abahema. Duku ade bobo wonsa. Entoma ube flakente papa bi a obetu eguso de a. Eye 1978 men's boutique a location no ewo edum. Yeben Access Bank. Bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da. Betumi afre wo 0265188889. 1978 men's boutique. Was say na nanuma fade dia. Aha, ena obenya na moroso. Asuo etwe okwan etwe asuo opanyin ni hwan yabo okwan no edikoto asuo no empempi ana kasa oroso nti no ema ya mamre ene ho amane abakwasem atetesem ene afutisem no ya na ye ka na ye de afrafra ye sisi bi trase na ne ka no akwakoye kana eno nti nyansapo ye wo ho se ye bebo moden na de na nanom bo moden a wo mo kyekye frenchim mo nyansapo aso no ye ni eni ntine twetwe wo mo mutirimu bo bew ye no mbedi nkomo na ye sane na madwemba kwa so na ye de ama mosomfo abusu apani onsu aduomi ene masa agimakonwa ewo nyansapo kasa mfunyin so wonye so eni se ye sane no madwemba ekwan so na ene no otwedi ampon adaroma mene abretufu a akokuduro eye wo ma hyenso de osuro ni won mafa na won mo fa de ahoden so ene akokuduro so wo mo nene mene wo mbetwa ahia yi wo ma hyenso de ene aboa otwie anase osebo ene maji megwadie na munum se ensempi ene yebisa ne nyansa kwan so na ye de amamu na hwan na eba etire ado epri eye abaye friend say enwom kro a ewo manhia sabie kro to de ote okro bi ene obrare nwoma so ba ye to na afen kro fo bon content hwe se hwan na ebe enti na hwan enam ne ni ebedi nkomo a etire ado epri ye nkwai me mpre me ho na me ngotuma mpamirika esanse afen na mesua kasa anhwa na mano akwakopa na me nko opanyin na nkasa wo na una ne ho edi fama na wadaroma eni die ni ambulance ekwaso memo akwa baba nyansa poso yeah bro na empomo ti say oh my brother wadaroma mpaibo ene mpanimfo nso ebambo etiase okay na nyansa podie yedie yelimu esanse ebra ye oti okrewie ni obrare enwoma so amamra ni amani nyina to ya obeso afenemu na usuaye no ebetena ase ewu kurum no ye baby a ye bedi mu akotene ene ade a ye ne wabusu apanyin bo nkomo nyina nanso obi wo ha fei ni bredi kan a oba behwe enti hwan ena mene ni di nkomo yi one nana abontam hene ona said de okan de oche krere ene brare so de abontam kroya shanensa se onhwesoma no na ona na di nkomo na me de nana akomia sachi tutu ampam a metosumi okay ejide busua na afedi ekro nanim awai de na wosi yemia na dwoa no etwetwe nana sachi edututu ampam akomia sachi nana akomia sachi tutu ampam a metosumi otosumienu abontem ehene ena menene ebedi nkomo yi abontem so de na eje se me na ngasa ni
yɛtwa fufuo amena tɔnkwam me ankasa me comedy mu sanse ubetwam no watra no afa kutoja no akɔ kurum gyaakye ene pram so edina kyese maba me di mu anesa we de ye besere mo enye nanan kasa abrabɔ mu nkɔbɔ ne ye ba bedi ebere semu ofata no ebeba ne abenunu no na afi yehu ni nipasu ofiri hene ene waba beduru ha ene edin a ekuro na Asanteman Ghana man na atra e de afiri ha no emeburu nso ya fa bi na e de aboye bra nenne nankasa botaye no eye amamre amane tetesem ti san komo we nyina bi beba befra e futusem ewo mu na ye de aboye bra so okokese a achepa Asante ene de nkyira e sorry ye kire nkyira ka ne ntim Jakari eye no se ageman a okoje ne manye enu nti no obeko no aburu obi a no afa obi a no so say netie abontem otwa ka bia na abontem kuro na nkasa abakwasem ene say ye beka ne nyina ye dia fra ne ehu na busua na wo mu no wo mu firi hene na abeduru hei na fe ye wie no kra ne aka ekyire na ya sorry enti ntam no a ye nkoi ye mfa nkɔkyekyɛ so na nansa na wadaroma ye beba na ya beti abakwasem na nkasa no mi pese mi bisa wasem ba ko pebi ye ba ye de ani abehu bibi wo se bebia wotena ya ubo odwa dan ho adie utiri mo pɔ ne niam apesa wo beye na ade boa abontemman no ene ye ba ye ese ya paso ye dweso sensan ne nyina afiri so ehu se fasuo bi nso yato ede afa ho ena afi mehu se soro nso ese bebia ye de anwea kokɔ bi ni ade ede aguo ese bibi ti se mpuntunwuma ekoso eye bonutofu akakra bi mame eye de ne mprempren ye ekoso e wa abonta bi me ba no ma meto ahemfie nti na e wo se me pe ba bi na me krokra ho e de ahemfie okay nti ba bi a wo behunu ye ne wo kan se e bo odwa no nyina no e ho eye park dada na nke boso bo no ma ni hia ye no mo ye ne se ahemfie de nsi no enhye to krom nti me famra kwa ho nti ho no man no ne me ya adwene se ye mfanye ahemfie nti wo hunu se ye bibia wo ho a na e kire se ye krokra ho ye besi ahemfie wo ho okay na eno na de wo kase ya pale ayi anwa kokko bi nsagu no na me beto bola bi wo ho na esi ahemfie bola nso esi ye konso ha bola no sede mi siti no obi a okrom obi anyine chen no de wadi mfie o hakra wo so obai no bola no si ho na bakosem ne se na amanfo adwene ne se ho na abaifo egro nti ohene bia ba osiro se obitu odin sabeka na abaifo amfa na anko nse da ye bo ayi no eja no na wo ho meka se me de minstro bayi efri se sikadwa etamachi na bayi be na betimi mi bi nti matu bola na di mfie wa na afie sisi akire nyina kra wo hu sese ya tuama ho no nyina ada ho nti ahemfie ne yesi ne ho sanse de okay okay irase park no se yi ko ba bi foforo okay modi ya ne kama pa nka bibi sase na ene na park ya se ni mfa na mofra begoro oh ya sisi be tinyese maseno kwa kra chen ho okay e chen dada idi okay okay na irase ene na afi wadaroma ye nwura eye abontem kuro no abakwasem ye wi a ye beba konum na mebisa honso ho asem nti ma ye hu abontem kuro no mo busua no eye bretuo no boye ho enkomo kakra abakwasem efa kuro no onya ka bretuo de na kire se me de be fiti bretuo okay na abretufo nyina ye wo na pon baako ka friend no na asiama nyankopon guahia na asiama nyankopon guahia okay dinu modu if say onse nyankopon shi abakwasem kyerese ofiri atwa ba ho na nsane esi ewo ayase na no wantena ho anche pi oba adanse ahensa beware okay nikuru ne frɛ no na obochi
na ɔne no ɛwɔ mma mmiɛnsa. Edi kan no yɛ Kwakye Pani. Deɛ ɔtɔ so ɛyɛ Agyakuma Difie. Ɛna afei Baafo Antiedu. Na yɛ deɛ ɛhu sɛ yɛkɔ no mma afam. Asante abusua no yɛ mma nti Baafo Antiedu ne Kwakye Pani deɛ ɔmo bɛto nkyɛn kakra. Sɛ deɛ ba sɛ yɛka yɛn nso yɛbɛkɔsɛm a yɛde wo bɛto me nso yɛde mo bɛto nkyɛn. Nti Nana Agyakuma Difie ɛna wɔwoo ɔno nso wɔwoo Yaa Nyanko Kɔkɔɔ. Na Yaa Nyanko Kɔkɔɔ yi ɛna ɔno nso ɔbɛwoo mmaa nson. Nti saa mmaa nson no ɛna yɛ bɔɔ ahwetie ɛkɔkyekyere Biretio abusua kuo nson no. Ebi kɔ Mampɔn, ebi kɔ Baworɔ, ebi kɔ Atasemanso. Wɔn nyinaa mɛtumi abobɔ wɔn din akyerɛw na mmom me nana no a ɔka ɔno mmaa nson yi ho no yɛfrɛ no Nana Afia Kotiwa. Nana Afia Kotiwa. Na me nana yi yɛwo no Adanse Ahensa hɔ. Na Biretio sɛdeɛ ɔka yɛ Kukodu na nso yɛ kuko nso ɛsa yɛ hye sɛ nkyɛ na abufuo aba. Na abufuo no ba a yana tɔrɔ bi a na ne kan din kakra. Sɛ abo efidi Nti ɛma no ɔma bɛware Biretufo mɛma no ɔmo te asɛm ho. Mo akra aboa no kura ɛda na di prɛko pɛ abo atwi. Nti nsɛmsɛm bi si yɛn ntɛm. Ɛne deɛ afisɛm minim nanso ɛyɛ afisɛm. Saa pɛpɛpɛ. Nti yɛntumi ansa no ma mmaa nson yi nyina yɛbɔ ahweteɛ. Na na ma yɛkɔduadua adankranya adibisiso kɛse ɛne amawafo Mampɔn ɛne deɛ ɛkeka ho. Na me nana ɛne ne mma mmienu me nana Afia Kotiwa ɔne ne mma Kwanewa ɛne Kwatia Kumabɔmɔfo. Ɔnom ɛna wɔn de wɔn ani hwɛ baabi a ɛnɛ yɛfrɛ hɔ Aboɔntɛm yɛbɛkyekyere hɔ. Na deɛ ma yɛfrɛ hɔ Aboɔntɛm no sɛ mmerɛ a ahwetie bɔɔ a obiara kɔ no na me nana Kwatia Kumabɔmɔfo yi wɔyɛ sɛ wotie ne din a na yɛ sɛ ɔyɛ ɔbɔmɔfoɔ kɔ ha yɔ. Ɔbɔmɔfoɔ koraa wɔ sɛ abopɔn a mo akɛseɛ. Ɛne abɔmɔfoɔ no mu wa wobɛyɛ no na ɔde ayɛ wo. Ɛna ni sɛ ɔhye papa. Nti na ɔpɔmu hɔ no mu na ɔyɛ akɔ hɔ. Nti na ɔhunu sɛ botan bi mmienu bi si hɔ a baako akrom afa baako so ama na akɔyɛ te sɛ ɛdan bi a yɛabɔ so. Nti wotumi kɔ ɔnam na ɔkɔ ɔbrɛ a wotumi anansi ota wotumi kɔhyɛ hɔ agye n'ahome. Nti ɔka kyerɛ ne maame no ɛne ne nua baa sɛ deɛ menim ne nti mumɛmfa ne nhwɛ hɔ na mopa yɛkɔhwɛ na mopa yɛakyekyere yɛatena hɔ. Ɔmo kɔhwɛ no nso ne aboɔ yi ntɛm ana yɛbɛtena. Ɛne ne Aboɔntɛm na nsuo bi nso bɛn hɔ kokobra a ɔmo bɛtumi asade ayɛ ɔmo biribiara. Ɛno na ɔmo tena hɔ a nkurɔfoɔ bɛdɔm ɔmo a hɔyɛ Aboɔntɛm. Wow. Na ɛsɛ ɛyɛ Aboɔntɛm. Ɛna mo fa yam bɛtenae. Nti na kuro ne din no ɛyɛ Aboɔntɛm no. Abuja yehu Aboɔntɛm kuro nankasa. Efare bae. Na mamisa obo nana baako a wo emma enson. Ende ma nko a wo. Ma nko a wo bema. Wa ngo bema. Nana Nyanko Kɔkɔɔ. Nana Nyanko Kɔkɔɔ no. Wa ngo bema wo hɔ no. Abuja yenko anim e. Megiri se mo se edwa pa bi anase dwansen na baako yawa kɛseɛ paa esi m'anim bi obi bisa na ade esi we yebeduru hɔ nya abotre wate na yebeduru hɔ no nana ɛne na wa me hu kuro Aboɔntɛm abakɔsɛm yi ɛne ne fare bye yedi ɛne na yenwura ɛko emu ɛko a yɛ denkyira ɛne asante ɛko a ɛba so a na nya asɛm keto a ɛnwa abakɔsɛm agye ntena ha ɛde besi enimbre ya sɛbe
yɛ nananom nyinaa na sɛ ne nkyirima nyinaa ba yɛsua ne ade na weka yɛse deɛ wɔkɔ atɛn deɛ wɔba atɛn deɛ ana deɛ ogyina hɔ no wɔn atɛnturo do no yɛ ana ekura no yɛtete nkuro bebree a wɔn bo ayɛ ne titiriw wonuanom fɛ yi asefo a wɔn bɛn wɔ na yɛnte kuro aboɔ ntam ɛnka ɛwɔ abakwasɛm yi mu baabia ɔkwasɛm ne sɛ kakra me nso masua no menhyia aboɔ ntam kuro no wɔ baabia ɛnwoma biara mu da anaasɛ obi a onim de ɛwɔ abakwasɛm a wɔka wakada dɛnkyerɛ ɛko yi ɛne aboɔ ntam twaka bi ɛwɔ hɔ ana nokorɛ na ɛyɛ nso sɛ yɛka asante abakɔsɛm anaasɛ yɛka dɛnkyerɛko no a yɛmmɔ abɔntam din ɛfiri sɛ abakɔsɛm kyerɛ sɛ dɛnkyerɛko no de abɔntam ɛna ko deɛ ɛkɔyɛ ne sɛ mmerɛ a dɛnkyerɛ ne asante kyekyere ɛsa no ɛyɛ yɛwura kɔnfoɔ a yɛn nyinaa anim kɔnfoɔ anɔkye ɔyɛ ne sɛ asante nkyekyere tweaban ɛwɔ fɛ yi ase ɛfiri sɛ na ntim gyakari ne kwan no a ɔnam so no ɛbɛba abɛfa abɔntam abɛpie fɛ yi ase ansa na sɛ ɛkɔ aba mu a watumi atwam akɔ Kumasi anaa akɔ aman na deɛ ɔkaka ho ne sɛ ntim gyakari ɛbɛduru fɛ yi ase na tweaban no akyekyere awie a ɛneɛ ntim gyakari bɛdi nkugu na mmom sɛ ɔbɛduru hɔ ne yɛnkyekyere mmienu otwi fa so deɛ a ɛneɛ ɔbɛtwi afa santeman so na tweaban ɛyɛ Putakasa mebɛka ne sɛ military defense defense wall ɛsɛ ayɛ sɛ fasuo bi a wɔto de asi kwan bi te sɛ de nnɛ wokɔ barracks a wobɛhu sɛ ebi a yɛahyehyɛ bɔtɔ sɛ wɔyɛ no bɔtɔ ahabanmono bi green wɔn de anwea bi de agum ahyehyɛ ne saa na nka yɛatu trenches amena ɛdedam nti asantefoɔ no ɛkɔ hyɛ mu a na ɔmoto atuo no ɔmo de ɔmo hunu dɛnkyerɛfoɔ no ɔmo ato atuo no abɔ ɔmo nso to a ne nka bɛbɔ saa adeɛ no na kyerɛ sɛ na ɛba saa no na yɛwura ɔpem so na ɔno nso dedi ka no sɛ yɛakyekyere kuro no me nana kwatia kuma bɔmmɔfoɔ no na bɛkyekyere ne yɛatena hɔ ama abɔntam abɛyɛ kuro kɛseɛ a na nkurɔfoɔ firi mmeammea bebree bɛdi adwa wɔ hɔ atomfoɔ anwomfoɔ ne ade that is blacksmiths ne hwanhwan no mu bebree wɔ kurom hɔ a na ɛyɛ kuro kɛseɛ ankasa ntim gyakarifoɔ no ɛna agya ɛbɔɔ no a ɛbɛduru ɛbɛka deɛ aka yi na me nana aduzutua mpam ɛna saa mmerɛ no na ɔyɛ kuro no panin sɛ nkonnwa deɛ yɛwura ɔpem so a ɔdi kae wɔna ɔbɔ nkonnwa no nyinaa na mu kuro no deɛ na ɛda hɔ a na ɛdeɛ a wɔn a wɔkyekyeree no wɔn na ɛyɛ mpanimfoɔ wɔ hɔ nti me nana aduzutua mpam na saa mmerɛ no ɛko no dɛnkyerɛko no ɛbaeɛ no ɔno na ɔyɛ panin a ɔda kuro no ano wɔ abɔntam nti wuti ne din tutu no a ɛwɔ mu no a na kyerɛ sɛ wohu baabi a na wɔ mu nsɛm ɛfiri nti na ɔne yɛ nana yɛwura ɔpem so ɔsɛ tutu ɔmo yɛ namfo nti na ɔmo nim ɔmo ho paa na ɛyɛ me nana adurutua mpam no na ɔyɛ kokodurufo na sɛdeɛ meka ne kuro no nso na ɛmu pagya ne so nti mmerɛ a kɔmfanɔkye ɛyɛ ne sɛ yɛnsi ntim gyakarekwae nkosi sɛ yɛbɛkyekyere tweaban no awie no ɔpem so ɛhyɛ me nana adurutua mpam sɛ sɛ yɛde
asante ehye brasha wonso ntim jakare oba ema ne ntwam meduru feyase na yechichire twaban no ema ne ntwam meduru hoda kwan bia so sinokwan kosi se mia mekase ekwa dem timanomra ono so je pene se meye enti onene dom eya hobo atwa ntim jakare kosi se ntim jakare duru ho na yekase na enim se twaban no enche twaban asanteman nyina ka bom yechichire twaban jenim se bi adakro na menu bi nso omu guso chichire no se de ewra ekire omu se omunye no one ne komfo komfa no chichire se omunye no na emre no eko nti mina na eduru champam one ntim jakare ekon se o manu ntwamu meduru hoda omukon dako na menu na mensa sa na nsia na ode enenoko na nkra no mai na menu miensa enna enum na nsia ena ona na edudutu ampam ene ntim jakare esesa so aso wa abontem e wa abontem wow jeno na ma me ka se abontem na ekurukese pa na mum eboy ka kitwa bi mu tinansia so no na afedie me nanano adu champam na basa emu ayemre mu ago fi se baakofo a one ne dom bontaman agina ho ne okene ti se ntim jakare akonna nsia ensimpo bio ese sa enansia kon ni nyina no ye eko a na edututu ampam ene no konse ne be ya entraban na mo ye no mo awie na odi besi ni kwan na chese broni be ka se odi delay no okay nansia ti nansia so no na oto nkra ebre yewura se maye bia fedie me domi aseshi mabasa ehwai nti mesrew nanka wama obi nso abeboa me nana so wodium ewo honomo eti mesrew na wama obi nso abeboa me ti say yehu se nana edututu ampam enye ekoketwa ena one de nkyiraman ni nyina na kuro baako ai friends abontemo one wo mu asesa so a wo mu ko aha enyansapo kasamfonyi bomoden na wa won subscribe ye no bomoden ye na faman eya anma bomoden na anidie ni adrase mu mwase sanse abakwasam ni amamre ni atetesem ni efutusem bi sei no ekwa akira eboa ema enkyirima eneye no ye de bia frafre yi bia frifri mu a yenhye den hu mese no yenso yetimi afa na yeso nti mesrew menye pesemi nkuminya onsa so mu ano bomoden na onso tretre wahyem se ne be ya wo mo munya bi no won mo ensa bekemi yekwai na yenkoto aso enti wato nkra e de akoma opem so se afedie ni wura ampam seze de mabre mabase mu ayemre okon ne nafom enye maakon woni samre ntim jakare ene ni dom nyina na kuro baako wasi no kwan nansia e kire se nafom na emu sanse ono so firi ni kuro so na eba abeto acho wo nyina na eba to ono so aboa ne hiye no firi kwa so ho ba nti ewura opemso onya san nkrawe no se ene safajiman wo so wa ha bi o kan ho na ye chichire twaban safajiman me nanan ni nua omo kochichire baawro no baawro nso de okochichire ho no tiwa kukurubo tiwa kukurubo na sefo no na samre ntim jakare pensu no safajiman na da wa mano wo baawro okay nti safajiman ene won so fa odomo ekoi koboa wonua no na okono ina konfano chisigina ho me mawade na ode akọ ma onua no yese yera safajiman no de ofri baro emu na wa ba fe yase asantiman nyina anu aboa wo fe yase ya chichire twaban no nti no fe yase ya wone ne dom okay
ebra nkra no koye se na na edu atu ampam abre no no na etu ono safo ageman no se ene wo mra na o meboa no ewo abo ntem okay na yesa sa atam ni nyina no ekon no nya nufe yi ase na fuansia ni nyina mo da so ewo abo ntem a mo na eye ready tu ampam ene Ntim Jakari yenkoi nti konfanochi ne se omano ade na ode akoma ne nua ye aduzu champa ti oyi ohwe ne free chuam eyi bese fufuo na opai mu mienu na ode efa ehye ne free chuam na mienu efa na aka na obu mu mienu na o se je wo die ni wo safa adwuma wo die ni na fa we ahwe ma bese no ya bu mu enan nti fa we na aka no fa koma udura bonta ma fa ma undua aduru champam na monwe na okoe na samre na safo agyeman koduru abontam no na ekon no aba abeduru ba bia ne ye frɛ ho akoyem ewo ho sesie okay akoyem no nsuo eda ho samansia ene bebre ntem na efa nifa so eye feyi ase na benkum so eye abontem okay nti na ekon no aduru akoyem ho eno na ma ye frɛ no akoyem sese ehon mo na ekon no na abegina pa na nso no safo agyeman free free by way opem so sman say onko boa ne nua no na ekon no free abontem kro no mu abeduru ba bia enne ye frɛ ho akoyem no na akoyem no sa nsu samansu a ene bobre no mienu no etwa nsu etwa ena ye hyeda feyase ene abontem nti ekon no na ewo abontem ne feyase nyina samre no okay nti akoyem no nanso so no na kon na duru akoyem ho ba bia na efrɛ ho akoyem na akoyem no efa wo abontem ene efa wo feyase nti hona safa agyeman mena na safa agyeman okoto mena na adu champam na ode bese no efa no ayebu mienu no ode ne de man no na ono so mienu bi awe ne de nti omo sa nanso no mu no na ena nkra baaye se afede akyekire twaba na wi nti moma kwannam na Ntim Jakari de obepe no asantema mu ha no ya kyekire ato ho ama no ewo feyi ase ha nti omra nti mena nanom mieni eja ekonoma ekwa ne dem na eye enanso nyina akona no mokono na Ntim Jakari adwene ne se one asanti man asafo no nyina na eko ewa abontem ho no ewie wa akoyem ho no ki na adwene nyina ne se one asanti man asafo no nyina na eko nti mra akwa ne dem musa no na adwene ne se wabo asante man wie wabo ye wachiafe so nti afi na wa putakase me kan se wa relax se de mabo won mu de me pentem akọ kwaman akọ eden akọfa mama menyima ho me kakra ti mumfa ware emra na mento ena wati ware eho eto nti asanti man asrafo no wo fe ye nyina ya boya no wo fe yaso no ye bo chiri dia ye ba no efu Ntim Jakari mu nti wo dwane akonachi ena okoto abontem ne baro na se satem na oto oware no na waben ntwaban no ano aben ntwaban fe ayi akoyem ho na ben wa na mo ye ntwaban no enti nani free no so a wo free se o afede de aduro ne de asantema nam no ma ko metwa fom so nyina wie menwudumi sire mu ni ade no enti wona se o mu free ntwaban na chi asrafo no ana o ebe fu no ya tra ntwaban na banu ebi wa ntwaban no ho present de nso se Ntim Jakari timita na mum ya kyekire wie nti konfano chika se so oduru ansa na ya kyekire wie ya kyekire wie ansa na oduru de ebe twa nti ya kyekire wie no na ya bopine no die asante adom no ebopine no no wonim se na chi da ho
sɛ na abɔntɛm ne barɔ nso ɛwɔ n'akyi nti ɔbɛhyɛ yɛn mfimfini ɛna na sɛ saa tem so no na Nana Safo Agyeman ɛne Nana Tutu Ampam nso ɛne ɛdɔm no nso no wɔn firi n'akyi a wɔn ba ɛna Asante dɔm kɛseɛ no nso firi n'anim nti yɛka ne hyɛ mfimfini ɛna me nananom so no mu na yɛde no brɛ ɔpem so ɛwɔ baabi a ɛnnɛ besin esie ɛwɔ fɛ yi ase nti ɛhɔ ɛna yɛde na brɛ yɛwura wie ɔbɛyɛ no deɛ ɔbɛyɛ no ɛna besin kɔkɔɔ baako efiri ɔno nso ne firi tuam ɛtɔɔ fam ntim jakari na pretuam ɛtɔɔ fam Nana so boduam apretua no 2004 no ne 84 na ɛsɛ ɛbɛyɛ mɔyi kakra na apretua no ɛte sɛ ɔbɔmɔfoɔ kɔ a ɛsɛ bag bɔtɔ a na tuduro ensuo bi enuane bi ɛne adeɛ egumu a wɔde sɛn ne kɔ ho a wɔde kɔ ahayɔ kane akɔfoɔ no nso wɔn nam asaa na wɔn nneɛma gum ɛno ne apretua nti ɛte sɛ bag saa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ Nana yɛnkɔ nti besin no besin kɔkɔɔ no free na pretua mu ɛtɔ efom no konfanochi nso ehwe ɔno nso na pretua no na oyi besin fufuo no a ɔpae fande ma Nana Safo Agyeman ɛne ɛde Tutu Ampam no ɛna ɔwie ɛna ɔde egu ɔno no deɛ kɔkɔɔ na atɔ fam ɔno no deɛ kɔkɔɔ no so ɛna ɔse ɛna ɔpem so ɛse ne monyɔma na ha ya nti yɛtwa ne ti no ɛna gu saa besin no ayɛ kan so ɛna fifiri wow nti saa besin no ɛso fufuo ɛne kɔkɔɔ nti sɛ ɛko wei no a yɛkan yɛka ɛho mpaninsɛm anaa yɛka Asante mpaninsɛm na yɛyi abɔntɛm firi mu a ɛnyɛ ye nanso memfa blame no ma obiara sɛ wo abɛn na wanhyɛn obi nti nti ɛnɛ ma dom me amaba ha na wɔsɛ mekyerɛ mu saa noma wɔ nyina na menka ɛma no ensi hɔ a enso hɔ a saa de we a meni a esi yanim yi we no adwa sei ni mu aso eni sei na etie ɛwɔ we adwa sei ɛna we enso wow Nana saa nya de keto awo emu odu papa we nso ni saa yawa we mote saa denchira mpani ani Asante mpani nsɛm mote sɛ ne nyinaa mote sɛ na ntim jakari ɔde yawa bi bae sɛ yɛmfa sika futuro Asante ehemfo no nyinaa yɛmfa sika futuro enguma no nyama na yɛmfa mrɛ no sɛ mote saa mpani nsɛm no da na kyɛ sɛ kane na ɔno ne ho bɛyɛ den yɛ nam wɔ kwaman so no na ɔsoma ma wɔn bɛgye agudie ɛne mpempena wode de bɛn no saa yawa wei ɛna na wɔn de ba bɛgye saa agudie ne bɛgye de kɔma no nti na ɔpɛ sika futuro ne agudie wei ɛma a ɔde soma ne nkrɔfo a sɛ nkɔmɔ ɛmfa ɛmɛgyegye saa de no a ɛkɔfa ɛkon yi bae no nti no ɔba ɛsa no ɔde yawa yi bae sɛ ɔko wie a wasa gyegye no ma na ɔde akɔ Nana memba medwa no ahwɛfoɔ mo de mo hwɛ yawa a ntim jakari etimi ahyɛ no homɔne de bɛgye agudie die flasa kwaman de akɔ saa atem ne nyanye Asante no so wɔrɛ sɛ de emu dɔ na emu bae si fa na sɛ wo de agudie egum a ɛbɛfa agudie papa agudie ɛbɛfa no wo tɔn a ebetimi akyekyere Ghana nyinaa nei enti na sɛ wɔyɛ otirimɔdenfo sisifoɔ paa yawa no so yi enya asɛm ketewa emu nso odu Nana to aso na deɛ yɛyɛ a yawa wei ɛne bokiti esi hɔ yi ebedi abɔntɛm ɛne sɛ yɛkɔko a na ɛsa no egu a wa udi nkunim no
yɛwɔ biribi wɔ ha yɛfrɛ no sadeɛ. Okay. Nti mmerɛ ntim jakari ɔtɔɔyɛ no na nneɛma a wɔde ɛbaeɛ no ɛno ne sadeɛ a ɛbɛdi asanteman mu. Okay. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ nsɛnna hɔ ama obiara hunu dwumadi a abɔntɛm man anaa me nana aduru kyampam ɛdii wɔ sa no mu no ɛko no mu no sɛ wɔne ntim jakari ɛko na nson ansana asanteman kɔtwi afa ne so akye no no na yɛwura ɔpemsoɔ ɔkyɛ n'asadeɛ no na ɔpɛ sɛ ɔmayɛ biribi a ɛbɛyɛ nkaedum nsɛnna hɔ yes sɛ ɛnam me nana aduru kyampam so ɛna agudeɛ ne sika futuro a na nka wɔbɛgye no kwaman no ne nsa nka nti sɛ ne nsa nka deɛ na adeɛ anka ɔde bɛgye no ɔde ma me nana na ayɛ nkaedum sɛ wo nanam ɛso a woso a nti no saa ade wei ka asanteman mu ha nti fa na fa koto hɔ. Wow. Ɛma me. Wow. Ɛno ne yawa yi. Ɛno ne saa yawa wei. Okay. Ɛna ɔse ebudo wei nkwa de ɛyɛ kakra. Wei nso ɛyɛ bokiti a na ntim jakari odware mu. Na ɛyɛ bokiti a ntim jakari odware mu. Ne dwanse enie. Na ɛno nso ɔde ma me nanan sɛ ɛnyɛ nkaedum ɛnyɛ nsɛnna hɔ sɛ wo adudu kyampam wo na ma yɛhunu ntim jakari asenem na dagyam firi sɛ wankɔ n'adwa ayɛ ankɔ ma wankɔ hunu na dagya a nka asanteman ya ntimi amfa no so. Nti bokiti nye nsɛm na hɔ sɛ ntim jakari adagya wo na ma no daadi ɛma asanteman nyinaa ehunu yɛ. Nti bokiti a wodware mu yi fa na fa ɛka yawa yi ho na kɔkora na ɛnyɛ nsɛm na hɔ sɛ nkyerɛ dwumadi a wodi wɔ saa ɛsa kɛseɛ yi mu. Nti muhu yɛ a na sekyerɛ no. Wonderful. Enika. Abakwasɛm a emu dɔ. Wo de wa hwɛ adwapa ne ti na ne mu aso na enye nne asɛm. Tim jakari ene kwaman kon no enye nne asɛm. Akyere yie pa. Na kane no na sɛbieku omo mfa dade basa bia emfa nye enema bia asa. Enti ena urade Yesu na de mi no ebuduro ena nanan matimi akora ede abesi nei nana wi abakwasem no na yenwurem na emisa nana ensem ba ko mienu bia yenso ese ya kese ni bi na afei no wo aye na yenko ewo ho no nana na ese besi esi feyase enwo asem baaye se akrebrifo bi a wo mo bɔ man se man abetwa atwene a eni ho amamre ne amane akotwa agu eni ade no yebetimi aka se bia ku otokofo anoche ne besi a oche mu odi bi ma asafo ageman no odi bi ma adudutu ampam se wo mo nwe no kora metimi aka se ekodane energy drink anwodi no sanse atam no na adudutu ampam wa kwa bre ena asafo nso afi no no so ba enti wode ma omo se omo nwe na em se be mo omo ahoden foforo no mo timi ntim jakari asa so na no na ntim jakari no nso ba no no besi kokko ehye na pretwa mu a ebra mo che no efiri toye enti na won de na ye se yakon se no en friend to ho e de no bre opem so wo ba bia na besi no okay na ho na kikiri no ebe free toye aye spiritual won na se akoy sunsum sam so we se de besi free toye na konfa no chinso yi ni de efufuo no so ready go so a
na say one day wo mu mienu mpanyimfo no mienu eye konfa no che no ene Ntim Jakari wo mu no mu nim aye spiritual enti bese no se ye ka bese no na bose a na say eno anu a kire yemu yi okay ya tete en wo re bese no tentasuo gu ho no mo ena efifiye enu nti na me se bisa wo na watim biem di amaye wa me ho afi nana ye misa we na ye nkọ yenim ewo ho no mo na ye se aha no ena obi konfa no chi nso din ba mu se owareto eba mu amudi bri nani so san se ohun wo ba ho fefo e ma no ye nakọ no a ofre no ene de betena oware ne nchen a no omoto sa atem no nim se wawie bibia mo betu ehye ne so no ho nso saa ne ho no nso etie de maye asante abakosem no anasa abakosem a yanhye da antranto ho no ibri ho ya na de efrefra enokre ohene bi obi edane ne ho oba eko ohene ebi ho saa ma nam saa ma ohene no yetwa ne ti nemum na eyedoma akon nye saa akon we ya okay na eyedoma akon okay na se bibi sa sipen bibi sa sipen na so na nye saa akon we wo de wunim se eyedoma akon no okay ena saa asem no isiye nemum nye de nchira akon ya okay afi nana se yete se abontam ene bagoro eye anuafo a na se ntintini ntia wa ne se abontam eye bretu oka bretu abusua no ente sa nana sanity ena ekon yi mu no nso no ne mpompo so no obi konfo anoche bagoro ene oyi ne se omeka abontam no omeboa eno nso nya sanity tena se munuanom na amoye no eye obaade ahyase enye nne na ebi anamfo na ebi mu ayede na mayesa ifiri abode ahyase ene bae okay ye taka aye asem ada eho santima mu ha se Ntim Jakari oso a ne man ekobo ni fiyase ekobo no fiyase en kra obetima aka ne se fi se fiyase na ne moja itwagu ya meka se gu be se no so efifiri ya obetima aka ne sa nemum ne man no ade na srafo a wodom baaye ene ade nyina de wo mo hye wabontam okay nti nka wo se ye de ka ho se oswa ne man be born no abontam ene fiyase nka be very fair okay nemum eno no enna ho yewra eye opem so odi sa adewe no normal menu ekita we man ya wane adwapa no nya no nkwa na oye didikai nwa menka se enam se de menana aduru champam didikai na osi ban opem so no na afi kon a wokon ye wohwemu a se kon de ono nkwa na kon ye omo aka nyina be so mu kakra bi efuansia na ne nsonso ye wie dia ye wie anisa na afi de ye koche asade a ya ayi waria na Ntim Jakari tui ni nyina be kan asade ho ye gold no ma bebre ho a na eye gold a modu na o che na yawa mini jase me fanye den yawa we hwe nam na odi mami eye me nana no ja wantiase wantiase na sichira na medika akire emu me nana nde wantiase nti emra yewura o che ne no ma oyi we ma no no ena me nana adu champa mode ne nsa hwe ne bo se Mira, wayime ayime tikwa. Okay. Tikwa kire se sakura. Immunity no. Ti se me de. Abokwa wo de kwa na kakra wo na. Na de ma ye nyina gyanse ni we na de ma me. We de wayime ayime tikwa. Eno nti na ema abontem ye ntam ebe ye tikwa. Na se kasa meka na nanom abontem ntam kase eni ntam kese de ku amfacha me na ye ntam abontem ntam ni tikwa eni tikwa wo abontem na pese o kan ntam a wo be kan tikwa
na se dura ni bre so na dura ni bre so efiri se me na ni bre papa ya me kura anka be me ya eko na mfuansia na akofa dwade san ne eye ya wa ahwe na mu dia nanso enai de minim se senka wo man gold anabi bia nka ensom bo ti se adewe pa ebia ne se yenya abakwasama ye de ichiri ede na na ka ne bebre ede ne di adanse se ampa sa abontem na ekon yi wo mo konye we abeya dance die pa na se nana ekon no kwasem ni ye nuanom fe yi asefo de enye se wo mo ko ekon no kodi tuo kogina animu na ebom de yekoye ne se ntim jakari ehope ni etwa nti no na wo de wo mo anyina kon nanim da bi wo mo de na wo ka wo mo chichire twaban no okay na mo ko pa se etuo tententen ne sika ne ade ne de no de si wa bontem okay oka baro asem no na mehwe one abontem a na se abontem ye panyini eche baro ana meboa awo mu abontem eye pani ema enson no pani pa wo mu ne friend of Frempa Makesi ono na ekọ one me na me dika bondi ba fo antiedu omo ko mampon ekọ chichire mampon oh okay eno nti na abretifo nyina ye wofa ene mampon no na odan nyina ya no okay okay fise ne ma me na ye pani okay na di ajakoma no ajakoma dufie no dufie nye dufie eye dufie momo de nye dufie enye dufie di eye dufie ajakoma dufie no emprempre mampon hima edi na edan so na ese free eye wo nana yes ono so ne nana okay ono so ne nana ko mo nyina mo free nana trodo ye nyina ye free ma me kro okay na se wo nua ne mampon hima prekope oh mi nua ne no eye bretifo nso no de nyina ye free nana ba ko enti ye beka sese no mo nana no ko wona nana di ni da no so enti ye be fa ne sa aba me mo enye no nkwa kra se enti ajakuma difie no sorry ajakuma difie no be wo ya anya akokoko no okay na ya anya akokoko no na ewo ema nson no nti ajakuma difie no ye nyina ye nana ne okay ye nyina nana nti wo kase abretifo nyina nso nana ne mampon hima ese eno anu no fise ye nyina ye nana pon on na be wo sa akokko no what's your friend say kokko ya nya akokko eno enti se mu nyina mo nana ene mampon hima eno no nana pia enti ene wo nana ba ko ene ebo nkomo yi nana fetu aso ma me na ye che sade ne wie no ena opem so ye ne se one aye abontem ne baro djuma amadie me pajamu nti oboy abrempon oye oboy abrempon djama ye no ye ne se de be obi a remfree djuma ye di pen nti no o ma ye nko kan fake bia ho nti obeye ye fake ba ko be ye fake ba ko na fake na odi ban ye no eno ne abontem ne baro nti ye fake ba ko a yen she fake bia mu edi a edam so anu no fake na de abontem ne baro na ye no ye asantima ma unse o country omo ye fake akwamu omo ye fake nifa ye fake bia fake a nkro bebre na hyehyem ye de ye mi no pe na de ekire ne se ye kwa hemfie na ye chade a ye makontre nyina baako omo gina baako akwamu gina baako ye kan mbom na no kontre na akwamu na ma omo mi echefa mi no abontem ne baro ye nso ye gina baako nti enya ade a ye cha ye gina baako kontre gina baako akwamu gina baako nifa gina baako adonten obi a onu nyina gina brane sa e kan so ba sa na ye che no okay sa na ye che no na ye se adedie ba efekuo na wodo na omodo so no wo mu nya maako amonso mbenya baako saa no e ka ba ni ye che maako amonso mbenya baako ye nka sa mo de mu ye mienu penti na nu ho me kwa kwasi de
ɛna yɛwura nadaroma nado ye yɛkɔ no osi moma menya mo kwan ɛna ɔma yɛ envelope na ɔmo kyekyɛɛ no de kontri nyae no saa na menso me ne baaro yɛnyae nti baasa ne yɛ sresre ne mo ka ba dia nipa bɛ aduonu bɛ aduonu no ɔmo nyina nya baako say 1 million na ɔmo benya 1 million mo so benya 1 million okay yes sresre ɛna emri bi nsi de ba sɛ ɛwɔ sɛ yɛ ɛka bi aba sɛ yɛ kɔbɔ nsa nti feku no yɛ twitwa sɛ feku bia bɛbɔ sei hɔ na yɛ hɔ na wɔn so bɛte ɛyɛ abɔntɛm ne baaro feku no yɛn na ɛwɔ sɛ yɛdi kan na me na meyɛ fekutire ɛwɔ yɛmienu yɛn ntam nti me na medi kan na baaro ɛte me nifa so obiara ntena me benkum so mehu no na anu ya opem so afidida aduonum de twa to a yɛ ne kakraka no mehu asetena no obiara ntena me benkum so sɛ ɛba sɛ bi a asetena bi muhu sɛ obeti me benkum so a na enya na amamre no no ebi a nipa no anya ba bi antena ɛna wasrɛ sɛ moma me nhya ha na ebi a na onye kontre for na wɔsɛ ɔmotoa me wɔmotoa me ne ba ro so na kwamu atoa so ansa na tiafa nifa abefa benkum akɔfa adonte ne de keka ho de nti a abɔntem ɛna edikai no ɛne sɛ kontre nyinaa yɛ akofo nanso abɔntem ne tua ɔma no abɔntem ne baro yɛ ne tua ɔma no nti sɛ yɛ wɔ manhia ana yɛ wɔ dwababuya se na ɛko pia ɛwɔ sɛ me ne baro yɛ ne edikai twe yɛtu yes yɛ ne edikai twe yɛtu nti sɛ woba na ahemfie wɔ yɛ tete hɔ a na uhun sɛ me na medikai abɔntem na dikai na asɛ no obiara nso ntimi ntena me nifa so gye sɛ baaro nana abakwasɛm a wakan mu dɔ emu pi nanso ɛnɛ mɛgye di sɛ wotisi abɔntem sesi a na woka sɛ broni bɛka sɛ woyɛ survey woyɛ nhwehwɛmu na wabisa kuroma mpo asukuufoɔ sɛ wɔn nka kuro na abakwasɛm a ɛbɛyɛ den ɛdeɛ na ɔhene ɛyɛ yɛbɛtwerɛ nwoma bi na anya hwe no mpo no abɔntem school no de yɛnkyerɛ anaasɛ na yɛ kekan sɛ ya hwetewete a na yɛgya no wadaroma ɛdeɛ na ɔhene yɛ mobile kromo hɔ no sɛ mohwɛ ya nka mbehu sɛ noma mienu bi wɔ hɔ dedi ka baako yɛ bus stop mapenti no Asantema Colors ɛna masi ajanabia nso ɛwɔ school mu hɔ ɛno ba na anu ya na ayɛ na mai because me buy no baabi a me di ka akɔ ni school mu na me hu sɛ ɛhɔ ɔmo ni baabi a ɔmo gya ɔmo nan ɔmo ni baabi a nkwadaa no kura adwunso mpo teacher fo nkwadaa hɔ tina yɛ masem hia nti me buy no mai si 5 seater toilet ɛne baabi a yɛ dwunso ama wɔnom teacher for no de baako ma de baako na ma de mienu na mema nso de mienu na wobɛhwɛ a ɛhɔ no nso ma painti no Asantema Colors ɛnyɛ sɛ colors no nko na yɛ me fentra mo me pɛ sɛ obi nkwadaa no busa sɛ na colors we a yɛde apenti asɛ ne sɛ bi akyerɛ ne akyerɛ wɔn no me pɛ sɛ Asantema din pagya wɔ abɔntem nti obiara hunu saa colors no na obusa na ɛde colors no ne akyerɛ mu Asantema Colors na fe yɛkɔ na yɛde na ebenya saa colors yi na kyerɛ sɛ yɛ introduce Ghana nko color flat ɛna yɛ nyina enim Asantema de no ɛsɛ nyɛ yɛwura yɛ na ya ne pagya pagya na nke enim mpo nti no yɛ one step ɛna fe bokuro bo no a meka no ɛni saa noma we yɛ kuta we nyina ma ɛni sɛ bokuro bo no meto wall afa wɔn de di manimi wɔtwitwa nsase no ayɛ no basa ɛhɔ no ayɛ din kakra but mehwɛ na matimi ato wall afa ho na me di we akeka ho na ya yɛ hɔ museum nti obiara obeti abɔntem din no
na opese Ohun akorade no. good na waba ho. Okay. Nti me ye we ni nyina no ama na pagya abontam eji. Okay. Na say enye say obeda so saa. Nkakra saa. Okay. Akwanya bia menya no nso. Eno nso me ka makasa fa abontam na Asantuma. Okay. Nana ne kura ye sorry. Ye dre akukuduro. Na me ye ahofama a nananom ede ekekere Asantuma kro abontam. Nana ene efutuo bayi ena wo de manchirima eba ewo yade yomu ene ye niema se de sisi ye niema fa na ye nsori nkosan se ye hwe akoduru a nananom ede kon ye obitumi ka se mede me ho asi wo munkume ne emfa enye adrumfa ma Asantuma eduma ka se kese hwedwo so di kopim ene eye kumewu ne omo yeye hwe ye bayi nana edu nana tutu ampam wa nana hwe ode ne ho si ho enkode nafuansia no no maimumu a eko na enafom ehia obi a wo man no hodo obi a onim na bakwasem obi a onim ne oye ene nu ye hu saa do no saa ewo ye memu wada ma afutu kakra bayi ena ade bema ne wabo increments adwuma kase ne ejoso ne yide muma me fa mampon so nka ho e se jete adwa no ankodi mampon keke ya ono se tu ne ho si ho okre ekosa nanu na ma jete adwa no nso ekodi mampon samre se yewra otiane na chi a na odi Asantuma ahye mampon so nsa Ninia no nti mama me. Pa, no. Wa nkakra na nka anya ade. Na the American say sa honhom no a ma odo kese e ba emu man enya atu ho ache Asantuma wura emu Asantuma ho do wura emu say ye de nkwa ebeto ama Asantuma no enei no mejidi se ni hope sa ayira ni hope free se mekai emrebi na ewo manhia nsi oto kese pa na otimfo abrempon no nyina na ejana ekope baabi ahye na otimfo nam Era no nam nso me kai pa from akese di fa na chini yesi na nyina ejana ekope baabi ahye na era no nam if you say uhwemu a senke anyamane o Yesu ano yankase nso Yesu ayi ya de nko anam yifirim good nso ye nyina ya ntimia anisa ayinso na ye himfumpo nso to yankobo era ho bai na timemuni ni na akase won fa ne kra nto ma Asantuma nti ye nyina ya hwe ase wo eho nti de betimi aye ne se mo twen adwene koso yi na ye nso ye bom ye homodin se ye nso sa tu ho ache honhom ama yenya odo kese sa ma Asantuma e be sai abomodin ama na wrem yes ade kan se akomko atushire sa ni ntwa ho ko ese hwan na over friend no say me ntutu fom mfa ho hye ho mfa yawa nsi utiri so ni mfa enye nyankuma de om na emejare Asantuma dimu wana benye emusam se me metima yo anhwa na makanya mimi sa okra na mimi sa because enkonua we dia no den ye nso ane sa wo no mo nso wo senke etime pa se bi no etime dia de na ka o ma ye na ye de na ye dia de chen wo mo de no se de ana se de anti
yɛntimi mfa ho mmɔ afɔre nti sɛ saa mmere no yɛn nyinaa yɛwura adaroma wapagya asanteman honhom no asanteman sesei yɛmu duro no wama na sipi paa emu pipa yɛnam saa no nti yɛnom no nso a ɛwɔ sɛ ɛboa no ma saa yi no yɛn nso akanya yɛ nti sesei no me nso me ne matena nkonnwanso wɔ hɔ a ɛne me manfo wɔ hɔ a deɛ meyɛ biara no wɔn hu sɛ me nso me bɔ mmɔden sɛ mepagya abɔntenman ne asanteman nyinara nti ɛkɔ so saa no ɛbɛma patriotism na yɛka no. Okay. Nana mame nase ɛdase fa sɛ ɔma ho kwan ɛma yɛ no bɔ nkɔmɔ abusua ɛnso ha ya bawro dia bam nana bawro boaboa ho na yɛ ka ne tu a ɛbɛba besi waboboa no na yɛagye wo nso de yɛmfa nso a yɛde so ane asɔre so na nso wate nsuo mienu din wate buo bi ɛne kwaye bi ni ade yɛhwɛ si yɛfiri yɛ yɛbɛtumi akɔ ne akɔfa no nso ho asɛm ɛde aba sanse akɔm wɔ ha ɛna abusua panyin nso wɔ ha nti ɛwɔ sɛ yɛtu kaa no na yɛkɔ nwura no mu na afei ɛhɔ nso de aka no yɛkotwa sɛ ne yɛbɛtumi asipi na asita nyansapɔ nie wode ani a wode asɛm da bia meka sɛ firi tɔ na wonte nyansapɔ de a ayɛ ato bonko sɛ wo data twɛn kɔpem sɛ yɛyɛ ne animdifoɔ wo muti mu bɔ bew no ebesane no badwen ba kwa so sɛ de wo pɛ no na wonsa aka no bɔmɔden na subscribe share na like na afa wadwen kyerɛ nso fato aseɛ ɛfa ɛman edi ne sɛ di mu nim na mosomfo abusua pani owusu abiome pramso hene enua bɛma prekopɛ yɛma mu nyina mmo ɛne hwɛ a wɔgyen ahenewa ne mu ma menkyɛ me wurai ɛne akyia no ɛnka akyi na na kyia na nsa na masɔre nanka ɛno mpo ɛna wɔ sɛ mede fiti ase yɛnso ɛnka akyi nti yɛwura santima wura ɛkyia wo piao nyankwada pia ɔkyia ɔhene akyia de a ɛne yɛwura ɛne nso deɛ ɔngye a ne bi yɛkɔ wɔma baa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi ndro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya